mecha muadie mikuta chok mikuta aba bi chamoto na me somamo na mo konsuo na mo bubuja na mo champempuro yesa na da biye beba somewhat on sense monso yesa na da biya mo be na mo tete ho ene nkrofo akyere mo ade matewase e bedru brebe no monso mo be wie school ama mo bia ba be kyere ade ama bi no so atena ho atiem se de me ye ya somewhat sense teacher no kan ye no na nkura no ntiase na onso nya abotre si obekire wo mu amwate wo mu ase mo amunim teacher ni adwuma abotre do si ye e wo nkura enti otatu aso se me nkura monhwe se ne me gyam anim school dem me gyam ade nyese na da bia mbehume e beduru brebe no Anyway, ma yena twede ampoko ame basayi adomase. Memo akwaba e de ba dwumadi a wato ne din na menim so. No nan abo apa ho sima enwotwe. Edu sa bredi a na chese asanteman ene wiase titru mo a majoin ni wo Facebook ni YouTube ni nyina no. Bejiri se ye betu ye hofo na yahwe kwan be fa so a ye be wo bra. Na menim de aye dwumadi soronko a busiafo Tarawan Media Daroma Wadenam Sompa TV ne Sompa FM so ediaba se yemfa emeboa ya brabo na entutu ya namo ensi hye nso betaka na machire de kura ekan wo se obra hwe no etisa pawa se obo animu na enya woda aya asan da na ekire na nampadu se obra ena form ekan obra ena form na nyomtofo pi kura se obra hwe no eyo kon bedase biom na jumadi no 21st clinic the sciatica expert for ena somasia mede jumadi ebro me share na minimu ase no say ene da edikan a menya oba mene no ebon komo ewo na minim so na ene nsem no mesre pa oye batan atie ni ye oye ababa wa atie ni ye na yenwie no obehu se obra ena form akosia ajewa kode oba papa bi atranse dada na ansana no eda ajenim enso atranse dada agora memo akwaba ya me ba tofi na ho te sei mba twa me ho ye pa memo akwaba bi umso ya oba se efie boko de efie boko medase usiafo papa hina o kira de no me wo Presby University College. Okay. Kumasi campus. I was Santasi. Okay. Head office was Abitifi. Okay. Okay. No more campus of Kumasi since about more than getting to 8 years. Okay. On a michadi. I was here for I've been for no mweshia no adwene emu do na ene papa wa haidie yankoma ebedie no obemmoa etofua na waka ho asem ede akire sabredi dwumadi a watu ni din suahunu ehye na menimu na yemi ankasa me piesie akosia ajewa kode saki producer otachire dindenden hye no nso yima ono nso etachire menko akosia hoye na yenkɔhye yenkomo ase piesie tof atisan eradiadom na da romenti okay mate bibia da na kwan mu bibia de dempefi okay temi da me na de na nka peso hu oh sa sembisa na me se me da me na oh dada okay me ntoma no so egu ho me fra se me hu se ho na wo keka ko me ntoma no so me fra akosia top pase batobo oh asama me ntombo oh ba no tie wasem ado tese ba no tie wasem no so obehye wani munyam a aya nede jakosi awoda dawate o papa mi tawachi den amanfo bi sa se di asem na tofia no ni akosi anko ekan nwanwa ko hu bi sei ngada na iriyo wele yango asem yango asu nyenim awozia ansana ye be kona minim so no nyankopon ya adoma ya wada
ye de ani kire wiamo ase boye mu nkomo kakra yo abusuafo da ya woda ye nyina ye kɔ wiamo ase na menim dwumadie no ye ni ne ha ye kɔ wiamo ase ne akɔ akɔdi nti wiamo asefo emu amwo nkura hodo atwa wiamo ase ho ahia mu nyina mu mra na ene mu ni dwumadie no ma no nye fe na nyina ne ye nua bema ba kɔ efre ne se chei ena no wo ba fidie mu ha me ne di nkomo ewo na menim dwumadie so ya wono kra ne de nkware wantumi ama na nkomo twetwe ni mu no ena wo ba be yi atum se onu obi koye adwuma ema wono de no asase kasano ema ko wi akire ne fom ha de free na yase de banyina de abusuafo adwodwo ya chese mfie pii nie odada mu a ontumi nya no hwehwe na nasam a wokan no nyame anim ni eto yakoma so ema yese da bi wiase mo yonko da no da enti wose yenso ye fasi yebo sene yesi ye som ya de hye sompa no wose yetime domboa na adomfo de wo bia se ye milo mok esichire emo anwa pano anase mposika no munyina mo de ba na ye de koboa owura yi enti ye hye mre ne nano nyame ya adoma ya wada ena eso ya da ya wada de nyina ye kɔ wiamo ase ne akɔ akɔdi dwuma no na tof se kɔ ba se obi mfa ne de mai no peso de ba enkechi dabi enkechi ena ye nua ba bi ba ha obaya de ye me fe ose Friday eye ne baketoa awoda wow na ogyina ne ba no anam na waso si enti odisika ba frondex wo se nyame ya adoma ya wada wow yemfa enkoma ye nua no wow na ne ba no awrade bekoso ahira no amen eti sa ne ye hwehwe friti true magazine fo amu hwe mu tie yen swamdwom wo adum edru na menim so anase sompan kasa de se ukowura adum kura ye ya je adum kura aboso so ya yasem eti ebia na akosia obi epese ye ba na ye beje niema bi e de koma brantie no a onfre 0244 80 9641 0244 80 9641 ebi kura na opese o send sika on de ma on send into phone so on frɛ producer obekire no ba bia obesend sika no e de akɔ ɛna mo nso a mo wo wi amoase area ho no nyina no de no obi kura wo ho a ontimi mfiri agona ontimi mfiri bupuwa no ne sankura atwa ho ahia no ɛma obetima hia ye ho program no wi a de kana koma se opese wo de boa brantie no ye be kan nyina no aboa na ye de free ha koye no ye de aka ho ne de ama brantie nti homonhwe anim wi amoase so de ye hoso ye kuro ena wo se de san so kra ye won se ye share some pass no outdoor program a ye di kan akopa ani o nti na che se we are massive food try try we abakosem ya try abakosem a afatara one media ho a na just say your first outside di ka koye no na ye we am ase nti binim say we am ase for ebebo ade ai na omo aba na ya ye program no nti akosia yenko na afedie yenko na yenko enkotie brego nwuma o kinkan a ewusua hunu so yo araroma mitio medase abrewa yi puma kwan mu die na ewusiafo yede na die no so eto so edi amamo na awofo ahwefo abatan montweme mo fidie no eye sompa 93.1 FM so woko Facebook on my demo live sompa 93.1 FM and watching YouTube so yedem sompa TV search aya subscribe e marefi so be like wi a no wasa hye ama wonfefo nyina enso anya bi ahye afayen kaka ye ho kakra na yemfa ne de no so entoa so sese akoda e friend se kwa metua waton santentem ewo afo abom ya kyese oye no hwe ya enye yi enti enida so nyina ba begina ya bra yi so se de wo so batan ye bia de boa ne ba no ya bra yi gisi ne bo wode ntoma boni mu na wo ba aboso hwe se ne ba wone kwa metua de ne ba asase suo mekire kwadwuma bere akoda ne benya babi pa asi na ye ka se nso kwadwuma bere nso nyankopon anya na boro odom no nimdie ne nyansa ema suku mu die na akoda ne bon nwoma yie pa na nso na aka kwan a wo mefa so mepia akoda yi
ama na kɔ n'anim ne so papa akɔtɔ nsa ententen mu yi enti na yɛ ba behwɛ baabi a abrabɔ no ɛde kwa metua ɛna afei kɔdwoma brɛ ɛne yɛ abrɛ yie ɛbɛkɔ akɔduru ɛyɛ obrɛgu nwoma suahunu ɛhyɛ na menim mu yɛnye brɛ na yɛntoa so enti kwa metua ne nsa a wɔhyɛ ase sɛ wɔnom ɛwɔ kuroni mu no nyame anim ni ɛbɛyɛ wɔ haw kɛseɛ ɛde kɔtɔ yɛ abrɛ yie so san sɛ saa abrɛ no mu no na yɛ abrɛ yie no wɔnyɛ adwuma enti yɛayɛ ne sɛ wɔn nso bɛtɔn bɛse na wɔde ahwɛ akɔdaa no ma akɔdaa no atumi akɔ sukuu san sɛ wɔntumi nyɛ biribiara mu saa ɛma akɔdaa no ɛnsansa n'akyi ɛmɛtena fie enti dabi ɛna wɔkye kɔdwoma brɛ ɛde kɔdwo tena ase ɛyɛ sɛ deɛ du no deɛ ɛwɔ sɛ wɔtumi sekyere ne se aduasa mmienu na wɔka no kora biara yɛ wɔn biara de kyerɛ kɔdwo na daakye bi sɛ kɔba sɛ obi nka sɛ asɛm mmara na mmom sɛ asɛm ba a kɔdwoma brɛ atumi ahu ne nkyi na wɔsan so akɔ baabi a ɔfiri enti wɔfrɛ akɔdaa no ɛne tena ase ɛne di nkɔmmɔ sɛneɛ ɛwɔ so ɔbaatan wɔyɛ ne ba pɛpɛɛpɛ ɛhɔ na ɔba bɛkyerɛ mu sɛ ɛnyɛ wɔn mu nkyi ɛne ahafo abuom na mmom ahafo abuom deɛ wɔn ba apɛdie wɔn ba so mbɛbɔ bra na baabi pɔte a wɔn firi paa ɛne fɛhyia kɔbɔ abrabɔ mo kyinkyini ɛna de wɔn ne wɔ papa aba bɛpie mu ɛwɔ ahafo abuom enti sɛ daakye bi kɔdwoma brɛ pɛ sɛ wɔkɔ fie na wɔkɔhu abusua a efie pɔte a wɔfiri mu no ɛyɛ ɔpanyin kwasi nyasɛm hwɛ ne fie ɛna ɔkɔ fɛhyia kɔbɔ a ɔnkɔ no nkɔ bisa ɔkɔ a ɔmbɛgye ne fɛw so wabere ɔka asɛm no akɔda nante ase na ɔsɛ na me asɛm a wɔka deɛ asɛ wɔka ma bɛbuo so kasakoa yɛnte aseɛ enti nka kyerɛ mu yie ada mu tu kwan ma ɔkɔ baabi yɛ asɛ wɔde wakyi gyigya yi ɔno ɔso wɔ daabi ɛnyɛ sɛ bia yɛtu kwan akɔ baabi a na mmomuo no baabi a wanyina duru no ɛwɔ sɛ yɛbie nneɔma bi ɛne so de kyerɛ wo nsi wakyina bi no ebia na yɛni hɔ san sɛ yɛn nyinaa yɛntumi ntena ase yɛ ankɔsi awieyɛ ɛno nti na mma kyerɛ wo nkyi no nti akɔra no ante aseɛ deɛ nanso ɔgye peneɛ ɛyɛ sɛ wate aseɛ abrabɔ ntoa so wei na da koro bi amadakye bi kwa metwea sɔre anopa ɛna ɔyɛ sɛ wɔkɔ abam no agya wakɔ akɔpɛ nsa de aba na wakɔ akɔnoa biaa wi ama akɔ akɔtɔn enti kwame esi so na sabre no na kwame kɔ no na ne yɔnko ne twa abɛ no ɛyɛ kwasi wonsam na mpɔmpɔbɔne bi abɔ kwasi a kyɛ so wɔgye ne ho baabi enye yenti wantumi yɛ ne n'akyi ahomakye no ɛne kwame ankɔ enti kwame yɛ kakra kɔya Menim tete kakra ɛma akɔ a wɔkɔ no wankɔ ankoduru wɔkɔ tena nsadwa ase ɛkɔ no num bi kɔya ne ho bi kyɛ sɛ na nya agoro wɔno no wie na kyɛ sɛ wayɛ mmerɛ ɛna wɔda kakra sɛ wɔdan n'ani so tete no a wasa atoa so akɔ afuo nim enti wɔda wɔ aprɛko pɛ na ne yam hye no no ɔsɔre no ɔsɛ dɔka bi a na nsɛntam wɔde hyɛ afuo no mu no wɔn sɛ dɔka no ɛbra so sɛ wɔsɛ wɔteɛ enti wɔkɔ na wɔkɔ akɔte dɔka no na wɔde aba yɛn nuanom abetwafoɔ bɛkyerɛ wo sɛ dɔka yi a yɛka ho asɛm yi ɛyɛ nsafufuo nua na ɛno no yɛnya mfiri abem na mmom yɛnya firi tontodua mu na saa tontodua yi a yɛka ho asɛm yi ɛno ɛna bamboo yɛn nkane ne yɛde bɔ dan so no ɛno ho ne yɛnya firi enti sɛ betwani ɛkɔ na sɛ wɔkɔ akɔtwa saa dɔka no a wɔn mo foro kɔ dua ne nkɔn mu paa na wɔtwa dua no so kakra ewie a wɔpɔne nkyɛn na wɔde ade ahyɛ hɔ sɛ ne bɛyɛ ansa no ebetumi afiri mu na ahwie agu adeɛ no a wɔde ahyɛ hɔ nim enti kwame kae sɛ dɔka bi hyɛ hɔ wɔ so okɔ no okɔ yie no wɔyɛ nkakra gya ewom sɛ na nsa no wɔ n'ani so deɛ nanso otumi de kɔe ekɔkɔduru afuo nim ɛkɔforoe dɔka dua no a
wɔyɛ sɛ wɔkɔ akɔ yi nsa no de afiri hɔ Kwame hyɛ hɔ no mu a kwansi obi anhu de kɔte bayere ahoma mu ama na ama akɛseɛ domu ya nsa pa no ei Kwame na ɛbɛyi obi nso me mu o ɛfam gogora ne mu obu ɔbɛda no wakɔfie wɔnso kora to wɛnsan no akɔ no bia ne ne so nyina yɛ ne si wantan nti wɔda hɔ no mu a yɛ sɛ ebia no obi twam na waba bɛto no so na agya watam no ɛde no akɔfie ti Kwame da hɔ kyɛ yie na wokɔkura ɛfrɛ no sɛ aboɔ mu a ɛhɔ no nso so nam sɛ wɔn nim Kwame su ne ne ban na nsɛntɛm deɛ wafa ato no nso so ɔbɛnom nsɛnti na obi a mpɛ n'asɛm mua nti yabra yie kura mpɛ ho akyira kwan sɛ wɔkɔ akɔhwɛ no sanso onim sɛ yɛ nade a wɔtaa yɛ ɔkɔ a yɛde so paa so a eduro no mmerɛ a wɔbɛba fie wɔ amakora no a nkurɔfoɔ kɔ akɔyi na so tire na wɔn akɔbɔ na bombo sa naba wɔatwɛn a ade yɛ asa Kwame ma na wɔsɛ ei deɛ do no deɛ ano ɔden ɛwɔ sɛ ɔtumi pɛ Kwame yɛkyira kwan nti wɔkɔ odi kuro hɔ ɛkɔyi odi kuro aso tire kyerɛ sɛ nana asɛm ɔyɛ aba fie me kunu Kwame wakɔ afuo ma nnɔpɛ tutuutu bɛpem saa bere Kwame ma fie ɛwom sɛ Kwame nom nsa deɛ nanso nana wei de wadaworoma mono mmoa me ne yɛmpɛ mmeranteɛ nti wɔ mo nhwem yɛnkɔpɛ Kwame yɛkyira kwan wɔabrɛ wɔde asɛm no to odi kuro anim no odi kuro ampopo ne ti wɔfrɛ mmeranteɛ ɛte wɔ mo hwem de tɔɔkye kɔhwɛ mu a ma nyame anim ni anokwa wɔn kɔɛ na sɛ Kwame na da hɔ yi a watɔre mu a ne sa wɔntumi nkasa bɛrima ayɛ mmerɛ ɛna wɔn maa no so dɛsɛ ɛne fie wɔn de ne bɛduru fie ma anadwo no yɛabrɛ yie gyina so no ansuo ɛde miamia no a sɛ na ɛbɛyɛ agya ka n'ani so bɛtete no ama ne ho asɛsi ne ho so nso wɔkɔ ɛda no anadwo no wɔ anidi wɔde da ma adekyen ei adekyen na kyɛ sɛ deɛ Kwame yɛ no ani soso adusifoɔ bɛyɛ deɛ ɔmbɛtumi biaa obiaa bɛkyerɛ na duro sɛ obi yare deɛ a obi tumi kyerɛ waduro bi ɛmfa obi nso bɛkyerɛ ne deɛ deɛ ɔbɛkɔ akɔ wie kura na afei kɔre kyɛ sɛ woyɛ ho hwee a ɛnyɛ yie enti obiaa bɛkyerɛ ne deɛ saa da no ɛma yɛabrɛ yie de yɛ ya nso ne nkɔ yie afei enwunu yɛ adwoɔ no na kyɛ sɛ nneɛma mu yɛ ayɛ den Kwame yɛ deɛ no mu ayɛ den sika wɔyɛ no ɔde nakɔ Kwame de miwuo tim kagyaa ɔkata n'ani a bɛrima ntumi ansɔre bio Kwame afirim ei asɛm na akɔyɛ asɛm kɛseɛ Kwame tua dane atɔ ne bɛkɔdwo mabrɛ ɛteɛ no ɔbɛyɛ yɛabrɛ yie nso sɛn ɛna ɔbɛka no asɛm afa sɛ nka no mu nim sɛ abrabɔ ɛde ɔmba bɛhwie ama Kwame abɛfirim ɛwɔ ahafoaboɔ mu a nkɔma nkɔ asɛm no akɔyɛ asɛm sɛ bɛ yɛsɛ ɔmu sɛ bɛkɔ mu nkyi abrabɔ de ɔmu kɔsi sɛi kɔdwo mabrɛ bɛgyae skul ɔbrɛ mu ɔya abrabɔ a yɛbɔ yi nso ɛbɔ ne deɛ ɔnim nti na kyɛ sɛ deɛ akɔ wie ne sɛ Kwame wayɛ nyame deɛ a sɛ bi deɛ yɛsɛ da ne akyire Tofiakwa ɔsum ma yɛ adomdom yɛ na ɔkyi deɛ bɛkɔ akɔsi nyinaa no bɛsa deɛ abɛsom awosea mafɔ Kwame ɛwu asɛm kɛseɛ na aba no nsa ɛde na kɔ akɔwie baabi a ɛne kwan so kɔwie wayɛ nyame deɛ wow ewiase adeɛ biara ɛbɛgyegye wakɔ owuo mu no ayɛ a wontaa nyɛ ahwɛ yie wɔ ho yɛsisi waso sɛ gye wo nsɛm wie a nti Kwame na afei de wafiri soro abɛhwe fam a wantumi ansɔre bie mu akosea meda ase ɔsoro nhyira wate agya Tofi taw na sima bɛyɛ baako na bɔ ne tɔfa na yo deɛ na wofa free akoso ya kasa na maedi
yo suahunu me fa no man bienu atiefo ntie osi ya bra ye eduru me bi no obomodena se obefre ne ba kodwo mabre aka che ne se a che ne ba bia ofri enemrem na sia akra me ne obedi nkomo mse me school fo no bi me ne di nkomo no na de ne tia wa wo kire mu ane se woni mu krom me kan ya ose wate so ofri akuapem de ne mom ne krom de onim ho na mse bomodena na da ko yakọ ye me kan ama yesua afa suahunu mu ne se ya bre ye nya daje ede ne ba kodwo mabre trance e ma no hunu se ofri fahia kobo awofo ne wona etie dudu noa enkyere ye ma ba bi efri ya betra kumase ya betra nkran abetra krokasiem ene bebreni monchi ye mfantu ye hofo na se ye ma se mansa ene yakokyere ye ma ba bi efri ehun hia se be ma ye ma na hu ba bi a efri mate abusiafo afeidie akasima mienu na kyerɛ sɛ no nan apai mu pɛpɛɛpɛ na menim brɛ ɛna aso no miawani na tie dwuma me bɛbɔ yi wei ɛyɛ the late 9924 na 24 tie dwuma yi mu nsɛm yie paa bɛba menim ni aba no bɛba bɛhyɛ nkɔmɔ ase Tofiakwa. Tofiakwa, machiwasie. Menim. Menim. abusiafo ne din ede 9924 wanya ne ba bi ekọ kyerɛ sɛ mpanyin sɛ kɛtrɛma wo no empro ɛno nti ɛna nɛ
9924 catch us and Nedia Maya Busiamu Akatetua. Men shada near Nimunyam. Danso Yametiasi. Minsi Yasi Hayana, Minko, more form hono. How moye mobile man is something Nasefono. Yenuya Collins, any Yenuya Bar Grace. Say Omuraho, any Abrantia Bakuna or Kahono. Omasem nyina say ene kwa mewu nti awerehwa ka omopa mombopa mani wa muni so wate abrabo no sa na tie etoda na afutuo bi ba na wamfa anya adwuma wonamu a uti anya yi a na wakọ akohia uwu ene menua ba waba ewo na menim so no watrase yebekọ na yakọ akodi nkomo ohima me mo akọ aba yeja papa o voice ne gisa o macho no kakra ma me why nti akasa den kakra ma me okay me da see your friend saying Pacho me din den kampesa me disi kakra na mukata Menim sa okay mate momo anu ma me why ye de na Menim so de ya ye ready say oba de opese ye ma wo no eso ana ye be ya nti Rocky momo anu sa e ma me na menua ba papa abrabo ti saying abrabo nko ye daddy because tam na me sano na me ma de me ko aye wo ye krum to wase nti na yini nkomo why pacho nti anyam pepre ho wo de to wase me wo bre ma me wo be don hwere ba koma wa ye be di nkomo am wa kire wo nsem nti wo de empre ho bebre why okay wo si na usa pacho ana wo ma me ede wo ko aye no de wo ko wo mukrum ana wo de mo ko wo mo hen te to wase na yini nkomo pacho ode me ko me maame o ma me fanse me na kanso na kurom aha o na kanso ana de onu mum na kanso ane o me maame ne maame okay maame okay aha yes onu na kanso ane okay nti ye ko ye no me maame de me to edan mu nti dan na mo de me to mu no na ye me na ne dan ona na no wawu no bachan minti minchire se ono no dan mu ana se bia like me fan se abusua eden efie na wo be how many years satam na misua bia me fan se metime nya be 7 years ana 10 years dan na mindu ba me kai okay kai de si me kai mamintio nti ye koye no ma me de me to ho no me da ho no mu ana asena me pesa me junso nti me sorry na me ko junso a me baaye no me beda nti me da asa madam na me say ade tuntum bi Menim so ye nipo so ye na mi ntimi nkyere me ho ase wa butu me so na Menim butu so no nsa de na butu me so sa afa de me de Menim hwinti me ho na mani ate ade a kyeme so man kan kyere obi ase bia bibi se some dem ya kranti Menim de ekoso Menim se bibi na esi anasisi anaja mne menena mu anti meniti menyini ya menya be free 13 years kono me hu se afi bibi hantel me ase me wo ho ana abufuo eniema basa chesa ade bia like anya asem krampo na me bu afu na ase chese me hu se dia me ye no encheda nya de papa emame bawo ye beto aso ho o se ade kro be butu wo so bachan asama wo kan no eye daye so anase uhunu te se ade no eye physical me bachan nya daye uhun say physical me hu se bibi be butu me so eye physical because na me ma kodjon so wi am eba beda amani ate nti eye physical anya te se bia like eye daye na me so okay eti ade no uhun se ebe butu wo so no ade no wura wo mu me bachan wura me mu ti se de ase bibi ewura ase wo hwe movie a the way like omutimi ya bayisem a bibi ko wura nipa ni mu sa na me de ne ye nti na nko ana na wodan mu na me nko ana na me dadan mu sabe na ma me wo ba Menim se na manfo da ho keka me ho da because me da form nti na Menim se bi obi da bed so ana se de me de mai hu satam na me ma me ni dan mu obi okay
no kwa ye okay nti onam so abeduru be 13 years no afere no wa hyase ehunu esu bi wo mu ewo me mu ame se sa suba na meda na di na nye ebi wo ha memasam na ade enti me kra de se me de me nim se bia bibi kra na ha me anasese because ye krom ho no abosom ne ade like baby ma em fan say mema baby ekwa yie no ye fi ahemfie ni ne ne enso ye fie ni okay enti obi wu ahemfie ho no mo de ne eden eto ye no free mu so aba me maame abusua mu so a na menim bosom kese pa waji din wo Ghana se menim se metimi abo ni din dia oh obetimi abo e friend akonodi okay ohonom na ye bosom no esie ohon ye free honom enam ho ansa na ye yakoye fie a ye de yetim okay e maame no ti ofre bosom no fie no ma 1 2 3 no wadu fie na ye yetim no okay enti ye krom honom de ho edin enti na me de me no me so enti se me de minim hwe enti me di mu ana me masem yi mu ana na me de konyinsan ye na de ba kwa ye me ya ne se me maame ye obi a like bibi how na wo kone ncha na kodi nkomumpa wonya daje na watie akase bia se ni bube fu sese asa de me no kase na ni bu ofu ne nume ene nume sam de obetimi aka 1000 agu so okay ya baba ho me mpesa ye nkomo na ye di bitumrika on se we aye na menim na wona 18 no aya no mo pensam no nkyiri mu nti manen house ebia wudru wanimu ana masan de waba wachi because nsam ni bi wo ho ayetwa mu kwa aya na me mpesa mesan aba machi o ka se u free 13 years ekono na emema sem ahase eba mu because at the age of 13 years there Mr. Maka say afekura na sabi umpokua edredre kakra 13 years enena yadua ni die ni niema asesanti obi benya 13 osimi bu minsa na 14 mi bu minsa that age no 13 years no wabu nsa anana umu nsa na membu minsa ba na se niema no womba na enye se bia be ma na me da na se bibi sa ba se na me peme magro sa na metimi aka no ha me peme me ne mema di ememu ye di ayensi agro ne ade ha nti me benyini do 15 years no ansa na me hunu be ma ansa na me bu minsa ansa na me hunu be ma okay can I say unya be 15 years no ena o shase hunu be ma that's a 15 years in the no wabu nsa okay ndi yenhwe to say 15 years ne de anya hwe no oba na be ma de bema odi kan wa brabo mu na oba odi kan wa brabo mu no aya na yiri a wunyini mu nyina no o yire time fi no 15 years edi ne pushi wo ma okofa bema no oforso wo na ne wo dae ana oni udi nkomo ma wunya mu ntiase ansa na wo ma wo ho kwan me be se me hunu bema odi kan hia wo na no eyeden ma wan forso me ba de wo ne se I said the way me mama Emma many enyi wo fi na ye no me mama ankasa no me ka na asem no owo me ni machiri ba mienu okay enti na asa suno bia ne papa okay enti me hu me papa antem be 15 years yi mo ameka na me di hu me papa me kwa na me nya ma dwen se makwa kwa hwe papa ba na treatment na me mama na menim o ja wo na me famu no ena ma me forso ne so no kwa wan kwa kire me na me mama ne mama no ena o forso ne me mama ketwa ena mo forso so ne on be kire ba bia me papa wo okay na mako ba ne nyina mu no me mama de me kwatena tena manfo nchen nti ama me mentimi anko school endo akire because of me mama de ye ko ware papa bi no ya nwonani nti papa no ye ka ma mutiri mo odin wo wiase papa ne ka ho ye ka ma so mutiri mo odin wo wiase mama ka ho o mama na o ka sei na no ya ne di Mother's Day o me de me ne mama de bia me ka da bi nkasa maame de yiri da sa to obi yafunu mu na wo baaye o abuziafo maame hu nye wahi aya na me pese ne nsam no ye tase niema bi efiri mu enu nti na aya na mabo awura mu no
eti mami unse me bisa wasɛm bi wo se wamfo so enti na me kan ba be si so no okay enti de wo man se me maame de wo ana papa ne ye no wonu aduane a wo se enima aduane wo yese a wo se sei enti maame kura me mani nka fi enti ya medwane efrifi no makope ba bi atena okay bi wa bontene no makoda ne ade enti na oya wona me komu no ne ma me koshia be ma na mene ne ye den ekotena ya me kofa asa nyinsen no okay enti no nyinsen ni mu na me kofa ye no na me bae enti me bawo ye no me nenamu ana esa de ma makonyima benti na yi obi be se metifie me maame no me sa na me hunu bia sa na no wo pe me se menyim na ni na menim nti ene ya wampamo me ye nyina tete o sa ta me na na ban so ho nti ye dididi mu ana me be wo be ma no kra wanhwe me hwe ba pa bia na me de ogya me ho na me ame fa mu akobo me bla se de obi be se me pe me ho ana me maame wi obi a ukura ska ende ne doba no ba wunya bi ma ne de a onimu na wono wonya fine ba da ska baba ho no ende na ese wono ye tight enti me maame ketwa ne obi a metane ne din komo pa esanse sa maame ne ye maame bi a ebe ya meka se ono na esanko wo me because maame ne ye maame bi a o problem kra na o ka che na de wo besi anya adaje ene we din komo na wakasa ne ade no ora hokra mpa no en e wo muso oni ska wo de be ma wo de but ya na ma wani eden eje enti mitimi no maame ketwa din komo eche me maame a wo ye de wo me ba wi ase wow yenhwe mahu se unsam wo ka na wo de abesi so se me maame ene me ka kire o me se wo ye wofo a tie na ye won komodi maka kire o se na menim so de yesua de ye fa adwene na wo de bi abo kotodwem eye den na maame a wawo na mo noso na utimi ka kire me se eye wo den se sa maame no mpo ene wo ebia na eye wakwada abone semunti ena na ufi se o maame ompe wasem ana se dia pa na beba se batan betumi anu aduane na wo se be ma oware ni nti me ma waduane ni bi ni problem be na ewo ho na ye waso na edin de okasa nye no na wo koye enu nti na ekofa sa de no ba na da enye maso odin na menka se me ya kwalenti maso be edin ene de meka sansa me ya quarantine maso be din but ye kumu pa ya maame na meka na asem no da wonye tim ketwa o sa na metimi aka no me pese me kumu bebre because me kase me kumu anase bia me de me maame ketwa number ma na me wo fa number me maame omoye miensa omoye miensa na se me maame ketwa na me wo fa ka me maame ho asem a kire wa da impo no me maame mani nyina ye nine me na me ye penny ye nine me na me ye penny obia ni musadia me maame suban ye den etie ade momachi no se beginning no ka se na mo ye 3 ana osan ba wu bi kan osan ba wu bi okay osan ana anwunani wo ne wo 4 okay ena okọ ye ba ye kurom ha nsoso no osan ne papa bi nso wu mienu okay aka ho tama ye 9 okay na ye 9 wona ye panyina na me machiri banka sanka ndo okay baby nti ono wo wanka ye 10 mpo okay wow tino maame na da me ka na asem no wonye tim ketwa saa o okay because yenhwe sesei wako nyinsen ankwara no nyame de omotena ase penny na me won no de oho sa ayi a friend say entafo we no okay asa na koto ana oka ho there's a o manan okay nti yenhwe wo maame asem no fi se na menim so de yesua de fi se batan bi tie ya pese ye hwe saa de no kwan a matan ne wo ma etena
ɛnɛ sɛ yɛnya hwee kora amfiri na Menim a yɛpɛ sɛ yɛhwɛ kwan yɛbɛfa so a ɛmaatan ne wɔ mma ɛbɛtena yɛnhwɛ ne sɛ ɛdeɛ nti na ofii sɛ wontumi ne wo maame nni nkɔmmɔ wokɔ ne nkyɛn a sɛ wopɛ sɛ woka asɛm kyerɛ no a ɛdeɛ na esi nti na wofii sɛ wo maame nya adagye sɛ wobɛtie wo da me maame yɛ obi a like ɔpɛbufuo sɛ ne kɔkɔ ha no ne kɔkɔ ha no nti tam na wone na ebi a bibi ha akora wone na na sɛ bi enye bibi kora mpo bi a emfa nse baatan de wo mu a oba ya akora ba no kora so otimi sesa ba fie na mo ye de modi nkomo agi mani ne ade wonya hye nkomo na sɛ bi a ni gye sem kora mpo na me ma me bu afu me de eni me de me pesa o ade wo chi kora sɛ bi a woni ska wo no ho na wo ne ni kodi ago ene wan hwe obebo akum sa wo na chiwa de kra no sɛ wonni maame do bia wa hyase no me ankasa de me ebia mentimi nkan so de sɛ me nuanom bɛka no kra pa de a me nuanom nyina obi ni wo ni dɔ ma me maame but akɔɛ sɛ wayɛ o maame nti no woto no twene a enye yie enti me nuanom na Menim enye den enfe de tie bia no obi bɛ sɛ wafa no saa na meka no na ɔtayiri nsa abobɔ mo ana na da me ma ebribi me kai sata me na owale anwen me ma me bibia se na me ye me refi ade property a me ye e na mse o se me nkoto ade mra na manko bibia me refi me ma me bo me atwe me fa fomo ma me bi no ye busuani mama me no because sisi ada na wo ye obaise wo se jan na me munukunu no ha me dodo ma me timi twe me fa afom ama me honam nyina mark no kra bi da so de dam ho sisi ada asam ketwa enti me ma me de me tiri mu odin yankasa eni mu de America da officer no ka ho nti na wo se ya na so da eno ka ho bi eno nti na me den me say because me no me suano na ma o ma dwunu mu se me hu obi na o hye nurse atade a okay na ye me fe pa enti me so ani nyina me ka ma dwunu mu se me yire me ho akọ school na me so da achi ma be hye nurse atade enti na no na e wo ma dwunu mu enti se me nya boafo no ena na aye me se am but ni nyina mu no ya na me hye me hu nkuna senka achi so me force anso enforce Uja school breben. Na me wo class 4 na me je school. Me ko school na me ni made pa me teacher fo nyina be pa achew. Ama da me ko school me kaza me ko school za tam na me kasa e we kura no. Bi a me ko school a me bubu eja. Atam na e bubu ja we kura se eton. Bi a me ko buja e kokoton na maye ansa na me ni bi ato aduane adi. Ebi wo no mo a me ko twitwa praye na me yi prayer no me hwane ho asana makoton ama biribi kwa me na madamfo bi ye friend na course wono ene ne kwafuom ama ye kotwa ye friend sen ye kotwa we abe no prayer no ye twa no na me fo ye me so abo me so ne pa ye kanka bi sa abo no me hu bi sese ana me collapse me so ne pa nti me hu abo ne bi wo ayi abeno so mitimi hu no mi dwan no me ye misro na me free abeno so be hye abe na yinim me abane pa me na me wura papa no me wura papa no na de ni tutuka me sre hu nyina wa me sre hu nyina ntinka sa da de no kana nye me na pa ne wo ho a ke bi kwa me na ke twa to achene ma me se mfa no so ma se me ko twitwa me ko yi prayer na me pra won fi me ade na suku ko mu no se da wo kan no onsa wo se unyini yansa na wokohwehwe papa no ana me nyine so asena me ko school because of onsa se me maame the way na treatment na atete ninti no me kwatata amanfo nchenti amanfo na obo ame a mitimi me ko keji kura na manyini na wo maame dien na oyenti a because when I am first born na wantumi antra ne nkyɛn mum na amanfo nkyɛn na wotata da senti na me ka cho se esese ohu de wa enipa eden etenye obi be wo ne ba
unse wa wa akoredi a wawo ni wo ye kama wo ne na tie bibia but na at ma das ma me kan no ma me bi tie me anase bi a abaye bi ana ba mu bi tie me treatment ya me ko mu ye no bia no wona mu still na obi da so na mu a wo hia gifo obeden obegye no akọ nanim so wonya so what you say okay nti dia me wo nipa no bebremu meka okay abusiafo aha aya sompa 93.1 FM no 9 abo apa ho sima aduonum miensa chisa akasima nso na chese no num abo ene memma won so waba mu bi titru yenua ba yi nkomo a oni ye edi fa titru awofo ho efa kwan a ne maame ede no afa so na yebehye da ba be di nkomo afa titru de ose ohunu se obutu no mu no eno nso eye asem foforo abrabo no sei na aba be yesese na ansana no yemfa sera kese emfa ema 21st clinic the sciatica expert be pacho omuka ho bi na medi dwumadi a ye freno na menim ede ebro meka 21st clinic a ese meka sciatica expert se oto ase atwetwe a mesrew miawani ene entena se ema sciatica enka wonto de enti ameka sa no solution no wo ho na nya obi ase 21st clinic Dr. Blessed Foster ori na dwuma yefo omoda roma omado sukwankasa wo sciatica no meka sciatica ebi obi bisam se tofi eyeden a ebi kura ne na wutie mi wona menim so a eye yade bi a eba wo usisi achi efiri usisi no waste nankasa ekwa akọ wonan murom ho no nyame ade ehuma bi asesa ho eno enye vein no tie ni o enye ntini no ena enye kase no a wo ho no we de ya homa bi wo a wo hwe Facebook no bra Facebook na be hade on say homa blue bi ewo usisi no spinal cord na chi no ba no a eno ene sciatic nerves no na no kwasem ni say saa yade no kwan a amanfo fa so nya no edoso pi maame mbo bi so enkyerɛw de de kan no obi a otada diabetes aduro so che mo a wonom saa nuro no na ese o sciatic nerves no tienie na ese o sciatic nerves no enti mesrɛw pa na maka kyerɛw sɛ uyo obi a wada diabetes aduro so acha bomodin se obekwa akɔ 21st clinic for na waka wasama kyerɛw na wama ma hwɛ sɛ o sciatica no anase o sciatic nerves no sɛ ɛho enkan ya sɛ damage nkan no a ɛne ho son sɛ ahyase na ɛho ba asɛm a 21st clinic beto ne boase na waye ho adwuma ɛde amaw anase obi a ogina ne nan so kyɛ obi wo hɔ a ɔton ade ɛwɔ dwom obi wo hɔ a sɛbe ebi a ɔton aduane otimi gina ne nan so sa bi wo hɔ a dɔnhwere miensa dɔnhwere nan na ogina ne nan so sa waste na wugina so no o sciatic nerves na so na wugina no sɛ wuti anye yie abusuafo ɛbɛka wato na ka wo so to hɔ a ɛyɛ asɛm kɛseɛ ɛna obi nso a ɔtena ne to so kyɛ kyerɛ sɛ te sɛ bankers wo mo tena bank bi a dɔnhwere bɛn nan num no ɔte ne to so ne nyinaa no sɛ wuti anye yie a wo sɛ wahyɛ ase a saa oto ase no ɛtwetwe na awrahosɛm ɛwɔ mu ni sɛ ebinom kura de hyɛ abayifo tie ni yo hwɛ sɛ ɛba sɛ de ɛwɔ severe pain wɔ ho wanhwɛ ye kura abɛka sɛ bayifo bi ɛna ɛyɛ wo dabi ɛyɛ sciatic nerves no na ɛho aba asɛm etimi srɛw sɛ woyɛ obi a saa nneɛma a mebobɔ so yi nyinaa no woyɛ bi ho adwuma kya titiri yɛ nuanom aburokyirefo a ɛhwɛ me ɛwɔ YouTube no ɛyɛ Sompa TV o subscribe a na wa like no wa share amobi atimi ahwe bi sanso ɛna Sompa 93.1 FM on Facebook wo de oba so a wo say pictures ni di ahim wo so saa ne nyina no ɛyɛ 21st clinic adaroma ɛna o masoma sin sɛ memfa dwumadie ɛmfa emrew ɛna oba nso a ebi a wɔkɔ a wo so a ɔtachim no etoda sciatic nerves na ho ka anaso obi a ye o CS anase ebi a ya operate wo no etoda sciatic nerves no ho eka mesrew abusuafo number o de be frɛ 21st clinic for no
0540 311 311 mo amuhwe no awards ahodo pi Dr. Timia Friha Adru African countries no ama the whole Africa no ya bona baso say sciatic nerves no ntu hwedan no a ya hwe no a abusuafo ni nyina no East Legon ya ben American House ho na asue a sciatica no research center no ho na wo de hwedan no ene said ye mu niema esitie no wo say yes enya won say Africa nyina eba ye wotama enkran ye wo ho ka so a gosu kumasi wanchi sunwan brekum tachimai takrade enkranza kofodua ena debi so dwabo so ene nyankopon adom omadu obo ase court junction se wodi wani so eduru takwa nso omo ewo Roman stores omuni no na edi enhwe ni mutama se no omo committee 1 omuni Roman so dan no ena eben se woduru kaso a omo obom road obom road new UCG office no ehwa ena 21st clinic so no sasante mantem ena wutie me ena wo a wo ehwa overseas mampo road asam na mekan me ba cha wo de wuduru ho a ba bia wotemi nka firi bia no takrade nyina no 21st asoye no ewo ho uduru ho a wo se Tofiakwa se memra ukwa ubodin no a serete bia no ubenya discount me ba cha from 0540 311 311 0540 311 311 0540 311 311 Miniaba Miss Amra also na yenhwe saade we say saade no a wo say usua no a obebutu wo so no a wodi wani huniye efiri ho no wunyi na uhunu se esuboni bi ewura wo mu agege wo ekokoduru baabi a ebia bema bi kura otimi di bema bi achi akire na wonu hu se na bema yi kura na die na ma mi di na chi bia atemani so anase ebi kura ema bema bi kan asem kire wa ababa wa bi asema oba me nchen no ka kire me o se bema se me pe na ma mpene na nkoda na ha me e kire se ayeti se ma bonu ati modene uhunu sa suni bi wo mu ana de wo mu ne na menim sa we ya kan sempo sa de ne bewura me mu no firi ho no meda na meso daye daye meso bia na obi ne meda okay bu a meso daye me amitimi se me maame ankasa na meda ebi wo ho a metimi ho akora ketoa ene meda ebi wo be ho bodam ni ebi wo be ho ekanes ebi wo nsuo ho ebi wo ka mu chese eniam daye meso bia obi ne meda bia nya de papa okay basa da metiwa meka sano impo yabusu efiri mu hu ma o se yes mani o na se wa o te here no am se yini empese be yi wani mu akire na uhun se oba tomro suo pa kire se body pa ni se adem aseyo sisi a wase mponi kra me yale de ma dwene sa ma yesa mas me free ni party biem ti o sisi adem me free ni party biem mponi bia me de me picture be kire wa ka kra be wanwada nyesa me kan di agro hu ma we abusu ma o se yes mani de wo ye tuntum kra na de amete hei de wo ye ni tuntum kra no na se me amete we me ye tuntum e ma mo ho fe ye pananso ye kasa wade pa de a ubenye obi ni wa wona de ono obewale wo pa se bia me wa watena fie ana me wa mpo no watena da mu de bi nsi da ebusua na yefiri mu no saa ne mutie pa da nye yize emu odene ade mu fie mu wo abosum bi wo fie ho a abosum de bi tata wanka mu fie ankasa ne yemfa ne se akom wo ho ene de me hu so obi kom na chese fidua na yetimu na ankasa na da emu odene mu odene na ye kanse area na yete no so na area na ye free mu no enye bia ne se me se ye fie ahemfie ye no free mu a abosumu fie a ye free ho ansa na ye yakoba bia yete no even kura bia na me ma me tete si akrampo no na me ma me papa no ono aduane ma bosum ansa na wo ye de owuye no yese kokoo bi me maame na etesa kokoo na ode aye kanesen ode sika na kɔ ama mpanifo nde ano aduane ayeden
e de amabosom no okay ebiri bia ono ame maame no kan ka eku no ebo no yale nko oku no da obo wase na moja nya asam ketwa ntimi me ka che ne sesa na Menim no wonye de wonya akire wonya se koko no kra na ade na wonya atie kra no wonye de wontwe ne ho nye de emfiri o enso ka o se an eno na odididie na fie ho anso no wote enti no da nya asam ketu na obi a wo kan se de wo a wogitum se ofie edin no onyame som te sen da nyame som ne de me kwa asole pa na me obi asa me mpa chinchin se bia ye kosofo we ho anase ye ko we oba na nsin ya ana me yare ne ba ye na me yare bi ba me so a nka me ho anase me ro me ho tini mutimi hihimia na mani aye kokote se ayi moja pa anye ize enti na me tiri mu hihime me ye me hwie nye yie enti ya ma me maame de me ko baabi ye kwa kra na maame ade ba kwa no se bia o yare na wo ska ono abedi waji ba o sika san no aye den no waji a wachiredi ha sa no wote nti ye ko papa no no na papa ne se sofo ne se efi abosom ne abaifo na kan bo mo mpese mo ye da mo se me nti no ka ne se obey ma ya kwankyere na ye meye nti ye ba na maame so ndo onya sika nti on soma me se me kofa ya le meto me ho so na me se nti me bisa maame se na nti no ewi ase ya de ye se bi o mako ni je na na se nam bi eton odwomu a obekọ se bi me kwakoto na mo na se se ebe kwakoto ya de ababeto ho so ana na me de ye me Menim ana na maame efa no ho no de okotena ne fie nti maame bi o ye kuro mo maame no onye mbusuani na maame no me ka boa maame we aboa me pa metu kwan na bia me kwakọ chinchin anya adwuma ye nyina gina maame no so maame ne de Mother's Day bia me ho hye na mentiment na se na bibi ye me koso wa hwe me papa wa boa me maame na hwe me ono aduane na chese me ho meti me ho de amenye nti maame no ene so me mu no se kuya fa o mane bra na menye de me hwe wo mu nkopa adwuma ye na unya sika wo de abede wo de abehwe nkwa na wo so no fa bisa ho ya de na msu ene mididi mu a kwahye kofoda no me wo mu a na enye yie me kwahye akrada me tiwe ye ka ma o mu bom ho modern pa wo Ghana ha kamaka se me so me ka ho bi pa e bia nye se huhum mu ni niam bia ha me ene efie niam bia ha me me mfa nhyefe ba meka se huhum a ha me ne efie se de me fie den ne ade a tete me a anke bia da me so me tiwe sebi o me ni kunu de but nka me to me plot na nka me sidan esanse ma chese ma ye me hu bi adwuma den de me ba wiase ma ye bi emu abontene da even kan ba kuma se ma da abontene sa 6 months kuma se abonten so aye den na wo da abonten se me wa kra na me free ho na ade mu da wo don se so bibia mu a enye yie na akofa ka aye den abrew nti akofa ka na sa abrew a wontimi ntina ba bia wo ye den wote no na ese wo ye den ufiri wokopa adwuma foforo ufiri wokoba bi ufiri koye adwuma se de be ya nyamba wadoma obenya sika be de abetuetu na ewu ni wokwa na asa ni pa na Menim obeje na aka so wotina wa se da ye ba be chewa ye de pressure be ba so kwa ma hwa benum aduro me etimi ba ma adwunu bebre kura se menum aduro wu ene de da bia ba ya na masa adwunu se da bi meti we kura mpo me hume ho anu na me wu ahwa na behwe me mam na eno na achechimire na mahede na matenase because me tete wa brabo me hu de amenya me ho nti me ba kumase ka na de me free akra na me ba kumase ase me ye adwuma nti ba bia me betena no betena akwa da so enipa me ba na nchen no edura na dwo na me beda na wakofa na mpena be hye da mu ho eda no so mu sa matches nkwa na da ho nti metimi atena bontene saa be oyo yonkuba oyo me yonkuba no oyo madamfo ena medi ni mu na me kan problem che no se ne memra kumase na me metena ne che na me fa mbo branim enka kan akranya bibi nya misiyo de do na dwene e beda na akofa ne mpra be hye dem mu metimi atena bontene be 10 11 12
na menim na metwo nti be me ba 1 month 2 months be pepe na efra me wakra se akronfo akobu me dan na ewie me niam nyina ti memra me koye no ne asesa me niam nyina ye nya me hwe de eja me abola nkwa na eja me good dem ho no na fe de me ba me hu de amenye na me betena se nti metwa afe de ga na tete a wode me fam na de na me se ne da bi me na dem obium enti efi on almost baby to say school dan sana etie na valanda da dan anim ho enti ma metu ye beda ho edu anadwo na masa mekete ewo dan na efie ne yem ho no na mada enti nso to a na masori atena se ejina ho no nso na ta nso da ta na mejina ho no sa nso ne tia second never Rocky mama na me ho kakra na ama me re kra ho na menim Tofiakwa Tofe asemia kama kuma Tofe asemia kama kuma ya boy ya ba sumpa Tofe asemia kama kuma ya boy ya ba sumpa Wacho nidin ede akwasi ampofu eje wose bonsam sabegene oyema jai sunya meti asewate ahampo ni nene neche se edu anadwo a usu da me be wi ase so ameso de se bianka yeska de anka misika de menti mindi wi de akwasi ta ma wi ase bese sa na me ka kire
isan se fiti me nkwala bere na me sha asisun ya bedu ba this time amedete e na meda so esun e na me ni so nso pepa yeda isan se baby am betina ya na me ka kwada so enso to na masore agina hoi meda honu ma 6 months ko 7 months ansa na me ko echima na me no amo ko echima ba ante modwum me ko chinchin na me nya wansi de na me de bi atususu na me de bi nso ma ne fie te de be ya me ma no so be den ebenya bia ko school kakaka na me nya sika kakra na me de be ha dan wo eye friend se be bia me tisisi okay e wo bua na da efie mpo a me betina mu no me kwa de menim se meti boni se me fie abai fo se de na ha me menim be fie me betina mu so da me say me hu bi da chese hu me de hu me mpo me nya bi hu me wo fie ho adan a me boni amaye nyina no se ye to maduane nti na no de yesanka ayeden ye to maduane nti me hu aye hyi e wo fie ho yes me edume so na me kotwa adwae a ne ebubu seme na fa adwae ho nyina chese mantwi ne yi obitimi kohwia ade tantan no de egu ho na fie ofo krampo ne maame bi ofie no ne ma omutimi to me ho a ma chese me na mkrampo na fa de me ho mpo nya akono man kasada esanse ka chenya me se wrade hawa manemu a babedu kumase ade wrade ma hume mobo na baby ameti hwe baby na meda na wrade wo hume mobo ma me baby de meti ato no wrade de ekoso ofie nyina na wrade ma me nkasa da kosita ma obesa ma me sika fu Friday e de to afrefie ha e o ma na lockdown we buy na me ma ne ba me nchen na nkola nketwa we de omo fa mu ofie ho no da nya asam ketwa nti ma me ka che me ma no se mo bi anwale wa adwae ho nti eje adwae ho dwae memre edwale wo pan mu e wo ye valandem mi nsi ma wo fie ho menye bibia wo fie ho ama chesa tetie ama da kro me ko adwuma baaye me ba ne abebe twa me kane mo so ma me so kane ni bi mo yi me light na ma homa na firim amo ayi sister bi wo fie me ka che no se e ka wo ni meter ni mu to wo me yakotua e na me ne che ka ne tuaye e da me twu light ni poda ye police station asem enkrofo ebetu abromie ni adan a esesanka me betwe light me bebo wo mama ne na me ko police station ko chechire mi so na police fo ne se adan na motiti ni pasa ese mo de moti abusun afie nti obi aba be ha adan na mama na so munyu na adan ene ja mama me na menim me de tina wa mo ha me ya metama nsumpo na me de me peska me ko pe bosen o bank na me de ko ha adan o ba bia ese ameti afede menya masumundwe kakra da menya asumundwe nso wie ya sika na me de me nsa besumu ye adwuma na sika no se na 1000 ekuta me bedu 1 week na me ye adwuma no na ka be 100 cedis adan wo de to ne ma na me so so me da meti we sisi a me no ko dan a meti mu makoje a meti mu sisi a me ne hwe ade me wo mu a TV a ye hwe ene radio yitie ene de ye da so ene ye bag mi ba ko a esimasa ye ne hwe na so da sika na me de beso me nsema me nsa ekuta me de miti chese de me de me nsa beso mu bia esese ye de esei na anu ye di bronya wi me kita 1005 na me de be ye adwuma da and be 2 weeks na sika na ka 300 cedis na sika ni nyina ahye ebe hye so krampo na nka waso mo badwo ada bi o abesa kofa ka na sa ye de na menim na me friade da bia na me de obika da bia na me bobese da bia na me yese na nsin akrampo de esan kofa ya de a menim ba bi efire esan beto me so me dawa na dwa me se bibi ye me enye me baba ma na kada na me wu ya na dwo beto fokrok ya de me du ji a esi ehu adekro ya hwehwe me hune hu nyina afa de esi a bibia betuetu ya me nipaduam me ye funu mu na ma ya ase tajisi ye me operation ekoye me operation ewoji me dawa 2 weeks me be krampo na me nyeskan so ehwehwe efo na be boa me asa na mitimi ede ebe fi diet we de me na me ma be dimpo ye ni bi impo no ye no free mu a ese omo bi school mpo me ma efiti e chena ko omo nko bi because me need 1000 pa me de mo ma eden
ato aduane edi na enkwala no papa no ewe enkwala no papa no de ba entafo no do papa no ni wonom ba akona ayi okoto ano na papa ese menim baby ho ono so no ye ka boa ma boa ne pa opon de me fa mu nyina no ma boa no baby amene na deda baby ya fefa ene baby ya tena no enso na me sompo na onye adwuma wotema ene okoyeye na omo na ma na omo de cheche card se adwuma ena me ya me kwaji bi di breda okọ no oni taze me ya na me boa no edi me sika boa no no de kwatena ho ene onye adwuma ye no me po me kase se me mpo na wo ma me a ka me de hame na so nka ne ba no enso so no odidi po won ka no enso da me problem nyina e ma me de ba ye nyina ye baako se upon the amafam nyina mpo no aka me ye adwuma se de me si bre me ho ye adwuma inu na kasika nya den entina me nsem sikantina me nsem na miti me fanye bibi because my brother my brother wa brabom my brother my friend party bi me say me hu dia me nya me hu bi because me kra de enye se bi a me ma problem me fa me ma me nya me ma me kra na me ni kasa sesi a ena nya obi a obebo am na mo de me pene se nka miti we se anaso bi boa me wansi di posa me fanya adwuma kasika netina me sam kekana miti me fanya bibi na me so me hu se aye adwuma na menya sika because me wadachi wo mani so me nim se emniema bebre na atwam afiri machi but me nim se me swade me nyini bia san ba de wo manim na ede edo so da skat na me sam metimi aye bibi akomanim Says I'm a person, my man so. Oh, yeah, I'm a femono. The person can man so be femobi. Sakan Kurana come when you na me so many G. Some Kurana mania yaka me money ye so that. Me a Jumana is cutting in a shit. And then that titi minty mammy bar says I me here more to the stairs. Met me a Jumanas cat. I mean, so I don't know me problem. I mean, from say I don't know me how can say. I titi me to me slam woman. Some food.
obi nim se baby a woko abrabo woko Nansu se padia odumfo mi hia omozo Bisa dia sisi papa metiasio dia me huni ya na bro madinso kwanchefo nyame so mi amen kwachi ebutai okwentuni ababa tunkwenta bedre akwenta kumankuma suna isma bedunyo okwanchefwe eyi wani hintamyo na masami ya reho so min kwachi ebutai obenu mayade mami yosum fata wasu ni meni dasolina mayadu mami ya kwanchafu tani ara wona no masisa so min kwachi ebutai so min mami nim min kwachi ebutai jawa kasana mabasiso obenu mayade mami yosum yeti kasa kuma bravo isu mayadu mami ya kwanchafu ali achiachi ya yelati nami nim Aye makini se ajumani na mafaudi Aina meti ajumanka Dimisa show me demi femwa Aina meti ajumanka Etuwe mankwan kwa yebi Mete murika tentapa Na kubimi mojani owa Ansumaya Imuza churabia Neden ade Mark anim renchi ose somimu awusianfo utie nua bai ene na menim na sama a wokan ya ya woniema ba akomienu bi a me pese hye do nson ono de ebia na onim niema edi ninya ayie komu no ade na esiye no aya hintasem kire se wiase ankasa ye wo no sade ahonhom ye adwuma fa no se wo jeja wo ho kakra bi batan honhom be fa wo ba na wasɛe no na wonim nti na wo jeja ne saa no medwene ho kura sɛ batan a ɔde ne ba kwa yie na nye kura wo mote so no wakogya akwadaa no wɔ dan mu no wapie gya no ho hwene akofade aba ɛna yɛnhwɛ maame a wawo ba na ne bai utie ne nsɛm a ɔka ɔwɔ haw kora a ɔba a ɔyɛ panyini adin sɛ obetumi ne maame adi nkɔmɔ sentini sɛ ɔbɛn ne maame a ateatea no ɔde hyia no kwan nti deɛ ɛha no ɛma ontumi ne maame mpo ni nkɔmɔ anwumre utie mi woyɛ baatan saa nneɛma na ɛkɔ so ɛwɔ wo ne wo mantam na wonim sɛ nneɛma a wahyɛ ase a woyɛ no ɛde wo ba no bɛkɔ akɔwie baabi wohwɛ nua ba yɛ abrabɔ a tina meka sɛ wowɔ ha na wohunu yɛ nua ba a wɔte hɔ a wobɛhu sɛ nyame kwan ɔfa so ɛbɔ ne ma no ebi yɛ soronko ɛnso mpo wɔsɛ wasɛe na wasɛe mpo ni sese baabi ade na kwa wie ɛyɛ sɛ ne nsa so bibia mu a na ayɛ asɛm mami empre dodo sɛ na aba utirim sɛ kuhu firi wiase ne dada bebre pa nya asɛm ketewa na de ba kwa na nse akrampo a ebisi mitirim saa no ba na papa bia me like me nkɔ no ho mpa bo de ba
problem we ana na ha me ana me ko ka kire sister bi man chechire mu ankire no de ba me ka kire ne se me pe obi like obompa ya metimi adan akọ no ompa ebo esan se man chire mu ankire no me ya na me pese me chechire me nse mu adan akire nipa because obi okura no ho mo kura anye okoka wasema na akofa ti man chire mu ti me ye no so ni papa bi enti no odene number maame na me friend no kire mba bi o na me koye ti me koye no ko na papa no eni me di nkomo nti oni me di nkomo na na obi sa me say me maame wan na me so me maame wo ho na o se metime de me maame aba na me so baby me won de me ka so wo mra o ma bi ko ada no kwa me ka che ne so wo mra mesra me no ka che me say me ma no obi enu awatu kwan akwa hwe ne nti ono nya do beba nti wo ma ana wo kan sa na o ma me pese wo kan sam ne to no so ana sei da me kan sam nti no so Menim de America ewi kwa me fan se me mai kro mo abontin kra no se wo frɛ mo no mo ba ha omo so omo kro mo so ano ko so twi de ode aye nkra we no kra no nti nkra no kro mo pe nanim kra mpa ye de ahwe o na wo de bibia hye nkwada ne tiri mu ana me fe be se me de unse me gya wo mu ho ye den ma maame na me ka na asem no enso ne maame ne nyina ti krom ho na enso krampo no wontwamu krampo nka se obi a me kwa kwohwe me nana no mu ana se bibi se da so ati ase aha enti da bia na maame ne krampo fra me ka chem se ade enti na me maame ede e me hwe ne nana no mu na me se enti maame ne kra de ono de wonim bibi enti me de aha enti me ko papa no na papa ne se me friend na me so ono de me friend na omba because medical dada no so you ene what nti papa no mama kwankire no se menye no ono bisa me se nipa wotete me no sa na papa ne kan de o kan na me kan number wa metimi de mama friend na mun na ka so se de wotete me no nipa ne wo me na ho enti no so mama kwankire a na me ya nipa no want na wiase metimi atena na me se me de me hawa bra ma bra ne atete a me ma famu no enye nipa ono betena se still na obe ha me ne hia mi o pesa me so me ho to me se de be ya me so no se me na ma enye yie krempo anka me ma ne de omo so munya baby papa nya de ensi na me so me hu omu a na me ne ayeden age eno ne hia me apa no so ma akwanche no me nye skampo anya de na be mu yedi wachi a ukọ baby na ho beto kra na da ye ma onye ska anya de enko nkoye enti na anu ya na me sako me friend bi no se de me kan no wanye enti wanye de ma me na me ka chance still na no se ne o kira ma kwanche bi se menye efa adwuma ho asemu ya no se ne me nkokoto me pese me nkoto akokọ fufu na men koto ayi ese aduane bi ese efra na masa shede mi de me hu be Menim aduane kro na me fa force din ka ho na me fa nkoche muslimfo na musresra de mpanifo ni bi de ne tiri ho hair white me fa nkoche no na me suyo mate na me koto ye na me de ko ntimi me koche no ntimi kra no Menim ba bia me hu sa nipa ni bi na me ye de me de ama no no se na te sa de me fa mbra na o de be kwa kwache obi ama me na me so yo mate na me de ma papa na o de koy nti afa de na me hu se nyame enu no kreni o me ye sa de no me ye adwuma be wa amanti bi no me hu se na niema ye den e koyie kakra afa de anche asajiegu nti papa no ka cha me se me de ha me ne de ano odin esan se baby a me free na nkasa de wo ho edin no enye nti agise me nya akwankyera na mka se mpa ye de me bono se ade bi wo ho no ma enye mpa bo na eden ebetimi asi ano kwan bi wa na ya akwankyere se de be ya metimi aya akwankyere mu odin a ebe so ano na Menim me free ha onim na me suyo mate nti no akwankyere no so da se ube se ye disika na eden eya akwankyere uni ska beda kwakwa ya akwanye na ska no pono unye bi na ekura wonsema hu se bia na me de ye bibi kura no unhu de be ye na ska Menim so obi na be hwimo se yira na be me so so me tiwe me se bio minika mini dan mini asase mini hwe eka baby ya medape enso so no still na menye ska
scan menim baby efa obi krampo na bedroom me krampo a na chese ene ade na kra se scan krampo hye efiri wonsam na ne o wasomdwe krampo ada se wope so sika na sansa asansa kofa ka asan bede ese wuni asomdwe enti wuni asomdwe meti we sese ada ka meka se me de kra be du be 5000 meti we sese am na okase ka bi am de sese am for frefrem every day me yale nyina mpo a ese a doctor se me ntimi nya adwuma sese a agi se eye kakra ansa we operation adi say afi na menya 1 month to 1 week and so say ada me ho odin me nya say me ne ma ye need ebedi even Sunday na e ba ha krampo no me start America asem na kire ayibra na ano awie won ne kasa na no say ama me wasem ide me mobo pe na bra no koma me 100 cedis say me franco ne franco na edi bi to aduane di Sunday no ne enra Sunday inti ene say ono say madam uniska na me o say wo ba he na me say da ba o say me madam I ready say me na me 1 cedi eno send me 40 cedi na me dey me kwa me ka che me man say me dwane agya wo mu because they say baby amedu no ma bere ma pem me humete esa me trim say o percent ka udwane gya wo man mpo na da say amenya de say am na udwane gya wo mu na be hwe wo mu esa da me ho kire me hu de amenya me humete enti me ka san kwa no so me ko baby o mbedi mechi because aba me tin say me dwane de a na say my ready say me dwane ntino o mbedi mechi na bra no say say na tie de amefo mu nya de emla bra no say me fo wo mu nya de emla no send me 40 cedi yenye bi ede abai da wow abusiafo bro me ho jira me chese me akase de menum adrokra wu afri wiase na me ho atom because me free ni party bi me ti wo sese de me hu de amenya me problem no ha me nyina ne se sa de na ha me no me fa so bombo bia but me pese me ho to me to the extent say me ye adwuma sense me nya kwadwofo da me ti me nya kwadwofo me ni bredwuma papa man kan na me boa me kura di adanse me ti we 3 o'clock na masole me na o 3 na masore na me ko me nam me ba bedu fia na jo be 8 9 ansa na me secretary den ada 3 na masan so enso da ni nyina 3 ni nyina kira me da 9 ni nyina no me ne hwe da abusiafo yemfa sra kese Emma 21st clinic the sciatica expert omo adaroma ena medi dwumadi a etisei ebro yenko saki ho na YouTube ni Facebook no kakra manfo de aba no onye bre na onkinkan ma yewi a meko agya agenim ho na mabia homa no so de aba wo ensamo a wafa de afri na menim enne dwumadi mu no onso ode wadwene abasaki bra kamara enko na ma wo se bre no creatum rikaka me da se na menim ti for any ahwefo omo so omo comment am de aba dodo na e follow pa na yen sha se free Williams Kwaku Biu or say watching you live come for Anoche Hospital on our no okay the friend G no hono afi Felix Opon say nana koju Opon bampena say watching you live Felix Opon na bi mo say na menim nice program sumpa keep the fire burning nana koju Opon bampena say and this message yaba mom send messages will hasi pa bebre koju yeda say Felix Opon the Felix Opon ko Felix yeda say pa ya mi shao yanko usu bempa ho say I'm watching you live from Tema Community 22 more fire Tofiakwa and William Kwaku Biu or so emojis and say isu an usu yesterday in the message in the story no attach am for pa Felix upon here that say William Kwaku Biu so what the emoji be about to Mary Ajiman Menim or say what a sad story I hope Faustina Champons say Asemu Nana Jesse also watching you live from Abrepo Akoko Space na minimum pa we are see Munsem maybe kwa Nana or say to also watching you live down here inside DC house so well done for your good job Tofi unimino yeah
Yeah. Also friends say DC. Nana or say to Nana or say to. Okay, Nana. If you have graduation, I say watching live from Istanbul, Turkey, right? Turkey. That was say I have a Turkey suit. Turkey, the whole world. Turkey 4 pound suit. Correct one pa. Charles Marf was say I'm watching you live inside Atria Mountains. Pompeii, mine. Why? For Anthony Oponsi Tofi, keep on doing a great job for Mother Ghana. You do on your back 24/7. Anthony Edase. And so if you look Kwame Isaac or Denisa Kataneni and say Isua Nusu. Kofi was a nice program. Ajua Echa or say God will help you. Timame, Yankopon Bay, Bismarck Boama, and Abona, or say watching you live from Jacobu. This and many messages na aba Tofi yemfa we ni ana fe yen hwede aka no Mate me da se aja Tofi you asem no very touching area ho asem you no pen America. Okay. 2 1 year awful parent said you see ehwe ma na you see ni yemma eruleti the way you see no mo tenafie ye jomo sa ni ade na se obatan wani akoko so hwane a na se nani amma ne ma ho a ede na eba akromache no nti bi tu awofofo efa ye bai amani a wakom nyina awofunu bebre ani wo mma in relate very well. Yeah. In relate very well. Ubu on mo a bit discouraging kwara no se de otie bia no oye oba eso ma no ben na hu ni problem ne te bia wo mu bia na utimi etra se obende cha no e de na fa osumpa ene ekwampa ebebo an dachi anye sa te bia akura no bekom dachi no ebenya sunsuaso e wo maame no kura eso nti awufu no bebre ntie sa program so mpa program ni na Menim no na omo fasua hu no bi enfrum pa anye sa dia emwa parenting enye adiketwa eyadwuma papa kese nti awofo muntie ni ye na muntie atem ma no ne mummen bebre won mom se ne bagrobo timiga se wabon but oben no a na be hu ni problem a ekwan be fa so a obetimi dia asobo hu hia the second one ye last one make an say ni penye Kristo enya sori yankasa yeah bebre kwa sori menina di nkomo kitu bi won chen ha so ye nyina ye be kwa sori ne but ne kesi papa pe no ye Kristo bibie ni wa de ofam no Kristo ntimi nye yeah so de no wura Kristo mu yia e ho no be man pass man on the resurrection power of Christ e be ye no ho adwuma ne ni nyina so no so obi gya no ye mi busa no se okwa sori oso okọ enti wakwa sori di boss be 3 years ne sofu kura wo na di nkomo bibiri okwa sori ya fiti ya opon na okọ but who was spiritual head excuse me enti ni nkomo na ye fasting do shempa bom ni adewa asori dem on mo a power no ebekọ okay bibi e hye no so yeah se free tete no okọ your friend saying ayie no e wo ho no mo a Menim say the spirit two spirits are nipa God spirit and satanic spirit. Okay. First day started make an ha. Yeah. Nimi ne hanti nipa. Nemu se uja hono afa wan hye Yesu die mu dia. Satan obe ha adwen. Okay. Or disturb ntimi say ohwe mi wie Proverbs 32:8 or say me bie wadwenem. okay Na mechiro kwan a mbefa so. Or say mani wo so na metufo. Proverbs 32. This year die hu ma Kristo yie pa dia. Nipa bebre fa kwan bebre te se de ofan ye nyina pasie de woman ye dia obekire ya dwene no obepiem se dambo se dutuo se na dwuma enye yie ene de Kristo obekire okwampa obeden obefa so obebie wadwene no watufo no hu the right way into the mechanism on fan hu ma Kristo yie okwa oni ne sofo ni nkomo no hu ni problem ombekine si wa bompa ye na spirit no oh obedwane me da say abusia for yankwa homa no so 0551 931 0551 931 0548 931 931 channel so yankopon ya adoma ya wada na Menim ye beye ade afiri wi abo ase ye ko ye nua kwame che ho na yakoye no adoye hello
Yay. Bo uni abe ma jeje ni embroider francho ID college in Chamba One. Okay, jeje mami tio. Baby offer otio pa offer francho. Otio jumedi nya sam kotwa. Mami ti astro so ankaze. Komati chama ba ko pe. Ye offer minu abe wa film. Yesi ebi sinibi nanso ebie ebi sinibi ankasa. Ye minu abe. There in a say one kun one. Some padaroma or free baby or free abba. Now what can was them? Na that's Unia, Yamio, or Bachelor Quine Paso. Pacho, would anybody be frame me free? International man, or National, you do up more advert for Papa Pay. Okay, Oibo Mamintio. Isaac Uswan Sanista, oh, JJ Biamichia. Now, Tofi. Missing fear the bow, beautiful fear the chain. Sister, who fear ni katemwa, or your bar, or your breath for. Nami bar Facebook, Nami Behuno. Where could I not see what saying? What's saying for you? Or Johnny Nice only the old boo. And dear, come what dear. I can MP Diana Cobena Waleno. Now, Tofi, Mammy knew some one bano. And that one mamma carry mammy our film. Me be mami na di nkomo me be mami trust di nkomo me call me krasi a me pie me be mami na di nkomo awofo no mo so bibi so e wo say na say wo bon pa ma wo ba we our future pa o our future na si ni ye a obeja o wan so si mami bi na hwe no de bia Mother's Day o wi chi no so fi enemi wura o yen fedi na ye su ya fa sha ya koto jo yen fa nanti o. There's a 2 million by new bonus now. A bit me to me. But that's it. Oibo. Pacho, would anybody be frame me free? But a friend of Claudia, Miss Rosie Patase. Okay, oh, mammy, Pacho, meet you. They are not some now, all can. And a quepa, our phone do on our senate, and Mimi say, Mamma, Stan or DBN. The best in Mamma, Stan or Tim, she said, it was sick and a crepa. Our phone be a man, and some and woman. A woman how we could know the catch a woman person. The same thing I am at the end, it is my crime. Why? I ask him all. Mammy for Nami Nimu Muntio, never Boamu. Yo, you watch your woody, anybody be afraid me free. But we did it. That was before because we could be. Boss, Mamintio. Hello? Me ba cho mitio. Emfe we have gusumo kan nyina no. Emfa omampani ho hwe. Ye ni oman no. Ni pa yu. Ani ya say ya di o man. Ba cho am say why o na ba cho me nka o man no omampani ho asem bia wa ha o. Me ba cho wudi anybody be afraid me free. Okay, danso wadaroma radio bi wo nchen dumnuma me kra why ne nkasa e wo phone so why okay me ba cho meet you wadaroma minua no enka na se no fa se no future me tu mi se on se ni ma me no an hwe no yi na mom ono so se wo ma Mr. Said, no mamma, no, every year, no. One share, no one to be a yen mano. Okay. Omo yanko pon pie, the yanko for the shiny, and then the mano. Because said ye, no mamma, the year, no. So I say, dear, or can't, not some no, or can be say, oh, Johnny Jan mano. No, could be another money in the cheap. Miss Renopa, Omo yanko pon any name. None in man or do my baby aseno. We need your besheno. And we need your dinner this year. If one share, you were yanny and yammy mano. I say, that's it. I know of to me, Chaco for phone. Me watch your dinner, baby, I'll frame me free. So, my patron, because it's a rare. Okay. Oba pamitio. I know one man in the hand. Me patron. Me here one Casanca's our number and patron number will make me the young. I have from 0266 30 37 33. Why?
0266 30 37 33. Ubenyami. Why? 37 Bachai. You medasi. Okay, medasi. Bacha udini baby afre me free. Yo, Tofi Mpacho Opoma and the Catholic the car. Okay, be quiet for me chiamo. Opoma mami tio. Yo, Pacho Minyabano, Asama Canary, na a idea. Sabi asante memu ha esi bebree saade ni edini penya kam si bi ake wanga nya ba no go the best one hunde nti isi abusun video film ama enye nyamso ba ya no yin ntumi so sa nya ma no aka sa nya ma ni di isi bi ho a obeko ma wa ye bi ho emma edini ho yàrá ẹni wàhálà kìkìkì ní ìyàbá nìkan ló wà náà àbí ẹni àbí ní kìí sùn èyí fi hàn náà má sáà nìyẹn. Meda se tumi bi ẹni hɔ a ɛso kyɛn nyankopɔn deɛ mebakyɛ wodi ɛde baabi a wofrɛ me firi. Tofi yɛfrɛ me Paul mekasa firi resi ase. Okay, Paul radio bi wɔ wo nkyɛn mebakyɛ wo ma no nkɔ fam ma me wae. Ate mami na asɛm no ɛɛya sɛ ɔbatan a wɔwɔ wo ba na kwan a ɔde ne fa soro no ɛfɛ sɛ mamefo bebree ɛnti ne yie saa deɛ ɛno nti ɛna adu baabi a na mamefo no bebree ɔne a 60-65-70 ɛkɔ no a na waka dɛm afei na wɔnya ahwɛfoɔ wobɛka sɛ wɔn wo ba da wobɛka sɛ mmɔfra ne na yɛ bi a wɔtwe mu yɛ biara ma ɛno ɛwɔ yɛ mɛn mu ne bibi mɛn mu paa ɔno ɔno ankwa aka aso wɔn wo da aso wɔn wo da adi ntra so ban bi a ɔda ne di kyerɛ ne mma no ɛna akɔ wie ne saa nti mamefo no yɛsrɛ wɔn wɔn fa de so bi ɛyɛ fan free saa program yi a mɔte ne bi nsɛ na menim mu na ɛbɛboa yɛ nyinaa Tofi nyame nhyira mo bye bye. Ɛda sisinia mebakyɛ wodin ɛne baabi a afrɛ me firi wei ɛyɛ na menim so ɛwɔ Sompa 93.1 FM. Bacha o mitio. The family Prince because I feel Buakwa. Okay, Prince ma mitio. Jumadi ne come up na ya kaka me kan say awofo no ni say sister kan no. E nyina ya sabi mu pa me ya bema. Enya bema me ya ene Nyankopon adaroma. Sister no de me kan say so onye no nsu Nyankopon yi. Okay. Sister me dia me firm no. Eye awofo no amboa me sikin tiase no nti ma me do papa don me na mo yi ni bi ebi ni mi mu nanso Nyankopon adaro man kakra na ma struggle sa wa boa me a de madu san pempen so bi ne basa bia nti onye no no pa ne ho nti Nyankopon so awofo no de asem wo ho pa ate me da se pacho udin ni ba bi afre me free ayare sabia papa fi ana mebre e pacho 21st minute we pacho go overseas wa enra what take away enra na from Fremana Hoy. Okay, Mati, aso maminti o. Okay. E mo bia no tobo nkwanche no kwa kosese. Na aso no kremo ene mai di Afra. Asama mimi aba na kan me se o sufri ni nkora bremo a be cruise abre na kesin eyitika. Kama to Tofiakwa ka be kono ho be fiabo. Asam no modu papa. Asam no modu papa. That Menim. Menim say abedroom 24 days bia that be fine. Mother Tofiakwa. Vacho, sa unim say Nyankopon ya adoma ya wada ye ko. Ka kuma 2 years say ya kwa no makro me ni prego. Mate me da sipi. E jora kwa kuma 2 years. Mate me da sipi ye nua ba yi no me giri say ekoduru ba bi na say aduane no na obe no a. But that's see, I was here Pegas Bikra man na utimi no aso aduane. Mpacho wudi ni ba bi afre me free. Kofiata. Yes sir. Tofi mediane odogidom kwase. Ami chemi ya no pass ba ko bright na ncha kam fat Ghana. Tofi what's your from say? Odogi Douglas don kwase be kwai don kwase. Martin Mitio. Tofi me yam crash me. Esu kɛseɛ bi a mensu na Tofi na de bɛka ne sɛ asɛm no asɔfo no kae sɛ nyame nni mu a na Tofi wopɔn a makane bɛnhyɛ nwum no abɔɛ no bɔra mpa kyekye me werɛ na gɛ no sɛ mebɔ mpaeɛ ma no sɛ nyame tuma deɛ nyinaa ɛ Tofi nyame ka mo ne nyame adwuma medase
kafra otimi enyina so we watch okay we watch wudi ni baby afre me free but nana pramle ni nana pramle na obeka me ana I think I'm nana hey mad you know di parliament zagu mo to say nana pramle mi tie o nana me mama jo me jo so me nana that's fine oh me ba jo oba ne de na e ma re ho fa fra oba ne de no e ya ta ra wo sem no waka no ni nyina ya mo an ye nyina e da boa nya de da tan de ni asiri na me sira wo ma and fine timi no bi wo bi ni ma ko so di ane ma bu nyan di kan ja de ti na wo ton ba di ane ta ni mama di ma papa me ti am da sipi odi ni ba we afre me free mpacho ya from me obaya me ka se free mpatasi obaya mama ntie o mpacho me ni abaya asemo okay sa bia na me trust me e ma me amene ne tie e hwe oni mini nkomo osora no de me complain sa nti me ka chem ni aba ne so de on kafra na me be boa no bibia be okay asemo hey matan de muye yi o bacho wudi ni baby afre me free hello me di here topic me ka se free South Africa okay me tie wafia na me ka chem ni aba ne se on de on fa bibia manya nkopon na onu nyame ede ye ho to ne so onu na ya jini bibia de si ewie wa mama hu se wi so obi de eche obi bie mate me da se babia adru no ninsufo no enche na omo eba abetena se mami me ja okwan na wasore ede na tiawa woka ade akire wiase de me kan se nyankopon hu me mobo na oja woni atete amena mu no Ewurade hu me mobo na onyin firi me so na eno so twam a Ewurade nipa bi opeso oboa me bia na metimi komanim e wa brabom wo mu say ayem operation de but ese nyame adom me ho oden me koma anya adwuma me ma no so omo nko school me so me pese nkora no so ko school no mo da chesi wo mu yie enti ayem operation no nyame adom me ho aye den de metimi aye adwuma e wo mu say omo se ma me mpagi ade mu odu de but me ma amanfo aboa me na me ye adwuma no metimi so ma nkora no so aye den akọ school na da chomo so mo abrabo asi wo mu yie na wo manya no nyama na me so me pese me nya amanya no na me ma no so enya sana na me pese me kanu no nyame be boa wate amafo emoa me na omunyi me firi ohaw ne osu ne atete na me so me ninyi wa brabo mu sa ware mpo na me nya Ewurade hu me mobo no ma me nya adwuma emfa nhwe me ma no enu na me hia sese wow baba titi na yen sorry so bibia ni wa Kristo ntimi ye bibia ni wa se de wo kan nipa bebre lady bi fry o se onu so hu se bi de chen bi won so no de no bi de chen no ba se Kristo bebu tofi within a short time ne mo beto no to on fan homa Kristo yi papa that's the only thing I will say mate me da se akasima nan na no nsia abona ye kọ akofa sompa news ede abrawo onim se team no nya asem ketwa adazoa sofo ma me primani otene nka otene na yaw bo amanso enka kwamna kase otene nka na akosi ajewa kode team na no den ochena nyame yadoma anopa nonum hia omanhene ya wadubu ache ewo food for thought owia so onim se ochena kra e kawasem na je se ochena kra de ye be chiri mantem dunsia ni nyina na yakọ akodi nkomo bre kro na no ena nwumre man 88 the unplanable man yabo afadi ketachawo be ma wone ne mrantie ni na akọ wo se na gudi fo ma no on betra se na om de asem penipa e de abrel saki ene Rocky Junior ena eboabo show yi ena mede ebrel medi ere Tofiakwa Nyankopon ya adoma hyano nso ya wada ebe no yebekọ wiamoase na yakọ akwakoye na Menim ede afiri ho nemum ochena Awurade adoma
yɛwɔ hintasɛm a mewɔ guest bi ɛwɔ show yi so a na menim yɛbɛsua nneɛma pii mepakyɛ hɔ makraw